Abusanfo amoshe Opemsuo TV ne Opemsuo Radio na muti Opemsuo Radio. Eba mo nyina ha enne eye Awukudae na asante enne bomu no enne eye Awukudae ni santi me ma hefo enne yetefo nyina ade toche na mwajemeso ade entoyi menhya hemfie ena yewe ensanse eye akwasidenti kotoko hene tumfo osetu ababiu oni nananom konyasofo a ewa santemem ebehye betenase na wadi ade no ama enema akoyie ewa santemem amamra kwanso na enam se ene eye ade enti kotoko hene transition ya ne nananom ewo chiri ene be eba besom na ona omo besom ene dai no eye Her Excellency Mrs. Samira Baumia, Dr. Mahmoud Baumia, Awotu Franka, NPP Amenyo Kono di Monom, ne hokani oba na oni kotoko hene aba abesom afei NPP mpanyufo a omo asantemantam ha ene omo achitafo nyina so abodompem ewo menhya imfi ha wonom eba abesom oyi Samira Baumia to nchane a empanyfo a omudi akira babi eya osofa ohe akwantempo dwumadie so a oya bantama mrahye bedwane honorable Francis Asenso Boache ono ankasa ewo menhya imfe habi afei menhya South NPP omo parliamentary candidate ono so ewo efe habi ena mehuno NPP Ashanti regional chairman Bernard Entwibosi akontumi ono so efie ha ena face omo regional organizer Dr. Francis Adamako Adorona Francois ono so ewo efie ha wonom ena edi edom no enim anase odi Dr. Baumia yere enim na omo edeno ababe kire kotoko hene esanse ene obe free entwabo ase ewa sante mantam ha eba ne se ya ewo be hia sa mamra kwaso no obeba kotoko hene eho na obesre akwan na waje ne nsam enhira enoti mo hweye ewo Opemsuo TV na moti ewo Opemsuo Radio so a menhya hemfie enne Awukudae de tosonson ewa afimu ena yedi o menhia enne nananom atrase ama empanyufo ahodo wonom so eba abesom ewa ha edom no ebunkam so esanse NPP achitafo no do na epese oba ha behenia ekoso no enonti yebekoso na yetwa infoni no akyeremo na monsoma hu ne ekoso menhia ahemfie ha enya sanketo akra dom no se na esi aba no enya sanketo na enya amanyakfo nko ena de omo efie ha Ashanti chartered accountant enkontabufo ewa sante matam hanom onom empanyufo eba abedi ade one kotokon ebedi ade afei Anglican asafo no ne nkrabata ewa nkranza bono East Mantam mo wonom so asafo empanyufo akukudam eba abedi ade afei Anglican Diocese of Mampong Bishop Ben Smith ena edi omonim ene wonom so eba na wabedi ade a enye asanketo akra Dr. Danso Dapa oyobi a wabene pa ewo ayarehwemu ewo America memo wagidin ene dai ono so ene ne dom ene ne mpanyimfo omo eba na waba abedi ade ewo menhia ahemfie ha enunti ne etwago nyina ono so eba na obechia kotoko hene waba besom ewo adeyi ase and a board of directors any management of Asantehene Senior High School enti wenom ene eku ahodo ankrankra ene enmeku a ene Awukudae a etosonson ewo Asantehene bomu no wonom eba besom na obechia kotoko hene na one edi ade eno ene hyehye ya ene yede esom ewo Opemsuo TV ene Opemsuo Radio so monkoso ane yenta na afi enhyehye wo ho no yemfa ensomo ma me hwesa me ne mpanyufo binum ebetwetwe nkomo pacho me fa ano mo ma me kwai let me fight it okay
maybe I'm free. You're trust Muma Hanyeki, Muma Hanyeki, you're trust.
Wasaji fogunya gwasio cross antinadwe tinasingen. Wasaji fogunya gwasio cross antinadwe tinasingen. Kwata kwaine tinasie krabiaine tinasingen. Kwata kwaine tinasie krabiaine tinasingen. Mema krabia rifia umani kotokungen. Mema krabia rifia umani kotokungen. Asantehene church mo champon fungen. Asantehene church mo champon fungen. Asantehene boss medicine. Asantehene boss medicine. Krabia santinadwe tinasingen. Krabia santinadwe tinasingen. Osechiche mi modi nyawisio. Osechiche mi modi nyawisio. Why ne benya sajuso usupani ni akaba kuma sikapo banwo. Why ne benya sajuso usupani ni akaba kuma sikapo banwo. Obinya sebi anko baby. Obinya sebi anko baby. Emenu ateri feba dem refie tinasingen. Emenu ateri feba dem refie tinasingen. Chrewan ntofi moje nungen. Chrewan ntofi moje nungen. Wodofro dadi ochmo champon fungen. Wodofro dadi ochmo champon fungen. Wo so ni nkroyo sementitien. O so ni nkroyo sementitien. Eja ko ejare na adi ase dungen. Eja ko ejare na adi ase dungen. Ekusibi ekumro ochmo champon fungen. Ekusibi ekumro ochmo champon fungen. Eja ko frise frampono demi farisi. Eja ko frise frampono demi farisi. Ose tutu emi modi nyawisi o. Ose tutu emi modi nyawisi o. Wona na musoma nkabo mpuntu oni nkoso ba Ghana ni asantimaimu. Wona na musoma nkabo mpuntu oni nkoso ba Ghana ni asantimaimu. Obi nya se bia nko baby. Obi nya se bia nko baby. Brago abakana ne frampono demi farisi. Brago abakana ne frampono demi farisi. Mema jabendo da ko ya dungen. Mema jabendo da ko ya dungen. Ya dunna ne dia kubo ojojo ta touchmo champon fungen. Ya dunna ne dia kubo ojojo ta touchmo champon fungen. Wo to sika sama na ejida kungen. O to sika sama na ejida kungen. Ja kun ya bo abankro jon frewo. Ja kun ya bo abankro jon frewo. Na frewe frampono demi fa o. O na frewe frampono demi fa o. O poku ami modi nyawisi o. O poku ami modi nyawisi o. Why ne benya saja chi opoku panyi ni echen yikwan banwo. Why ne benya saja chi opoku panyi ni echen yikwan banwo. Obi nya se bia nko baby. Obi nya se bia nko baby. Asini ejen bibi ni chimo champon fungen. Asini ejen bibi ni chimo champon fungen. Wo ime echen yikwan bo sementitien. O ime echen yikwan bo sementitien. Bo bien trakosi pepungen. Bo bien trakosi pepungen. Entodi me chanfo chimo champon fungen. Entodi me chanfo chimo champon fungen. Bo bien kase ben poni bo sementitien. Bo bien kase ben poli bo sementitien. Bo bien edue tinasingen. Bo bien edue tinasingen. Usu ochambe dem refie tinasingen. Usu ochambe dem refie tinasingen. Jem prefiafu woso ni tribo chimo champon fungen. Jem prefiafu woso ni tribo chimo champon fungen. Wonu fe menkrep mo sasa fora menkrep ngen. Wonu fu fora menkrep mo sasa fora menkrep ngen. Wasafo du se chama okumaje bo chimo champon fungen. Wasafo du se chama okumaje bo chimo champon fungen. Wasafo bosu obo sementitien. Wasafo bosu obo sementitien. Wasafo na edue tinasingen. Wasafo na edue tinasingen. Radio ekro ni pabi eku de fata blofo sanjo de fata ni bingen. Radio ekro ni pabi eku de fata blofo sanjo de fata ni bingen. Wo klube de to pebo chimo champon fungen. O klube de to pebo chimo champon fungen. Wo kro ni tese bimpon bo sementitien. O kro ni tese bimpon bo sementitien. Wo kru kaka na edue tinasingen. O kru kaka na edue tinasingen. Washe frampono demi fa o. Washe frampono demi fa o. Wo bob na di fe di me chanfo tete janko da bungen. O bob na di fo di me chanfo tete janko na mungen. Wo fo super man na eboni amungen. O fo super man na eboni amungen. Wo kwako ni ntombo afo afuru bungen. O kwako ni ntombo afo afuru bungen. Wo chiriko tia na kosi frimpon nungen. O chiriko tia na kosi frimpon nungen. Radio achiri bo fo bi tia jojo bi askrabot nungen. Radio achiri fo bi tia jojo bi askrabot nungen. Spenyen go fo fiano senso coach mo champon fungen. Spenyen go fo fiano senso coach mo champon fungen. O to sika sama na ejida kungen. O to sika sama na ejida kungen. Jakun ya bo abanko jon frewo. Jakun ya bo abanko jon frewo. Saji fo frampono demi fa o. Saji fo frampono demi fa o. Wo kronim na edua. Wo kronim na edua. Do jabo ni chimo champon fungen.
kungen. Dua Jabion ni chmo champion nufunye. O Jabin sen na ejija kungen. O Jabin sem na eduja kunye. Branch penny si bo si akwan mu akwa mo fra no cement abisi e. Mranchi penny si bo si akwan mu akwa jimampo flemen na no cement abisi e. Kodi akra se beto ni mo chmo champion nufunye. O kodi akra se beto ni mo chmo champion nufunye. O flemen akra se ina no cement tie. O flemen akra se ina no cement tie. O Jabin akra se na no cement abisi e. O Jabin akra se na no cement abisi e. Asiasi akwa. Asiasi akwa. Asumdwe ina o se tututie so odum fra wai. Asumdwe ina o se tututie so odum re fra wai. Won kasa kire bomofo. Won kasa kire bomofo. Wo pata ko kire ko ade ko abone bo. O pata ko kire ko ade ko abone bo. Yemfa nkodi abrani bo no se. Yemfa nkodi abrani bo no se. Jat mo tu ada 4 time. Jat mo tu ada 4 time. Ya prema kuma suna kwa mo kwan be dia wisi. Ya prema kwa sunya kwa mo kwa be dia wisi. Wo kese dia ma kese dia ye na de metifi. O kese dia ma kese dia ye na de metifi. Oh, se fa chem ni afa kwa yen. Oh, se di fa ma ne chem na afa kwa yen. Ohafo chem na nyi ni bi eku no akwa mo wisi na so onye trank wansen. Ohafo chem nyi bi eku mo akwa mo wisi na so onye trank wansen. Wo bri kwa ne bonko se nim se kungen. O bri kwa ye monko se nim se kungen. Emre ko chem tini po bia sumanyini. Basmanyi so ntim so mo chem so. Emre kwa chem tini po bia sumanyini. Po bia sumanyini so ntim so mo chem so. Akwara chem akoi. Akwara chem abampada tumi su bia kro no. Emperate o tefu ba so ntim so mo chem so. Akwara chem akoi. Akwara chem abampada tumi su bia kro no. Petechi o tefu no bempe so ntim so mo chem so. So ko ine jemfia mi abro fo ine jemfia mi ye bie mo fra na ya de we de bonto number fra kon. Edu jemfi bempe so ntim so mo chem so. So ko ine jemfia mi abro fo ine jemfia mi ye bie mo fra ho ya de wi ajabi ntobo ni apa fra kon. Edu jemfi bempe so ntim so mo chem so. Wo saji fu ogun ne gwa singen. Wo saji fu ogun ne gwa singen. Wo cross antina dwe tina singen. O cross antina dwe tina singen. Wo kubera teba de me fa ogun ne gwa se adum na chemera.
Wabia kumia bo ni adwan wa o. Wabia sis makama bia sasis makama bia brasis magungen. Wabia so pemeni ma pema kama je jefi akoma mafungen. Wabia so se akwa bo afungen. Wapeni jone sha kwantesu nungen. Arafani nungen. Arafani so yo smo champon fungen. Arafani so yo no wa o. Opemsuo do asiao abani asepemu wo tu akanta ma professor mo di kmasem wo se tu fo na kwa meka na mokodre o kam fra bede wo se tu ya sa ku bede wa ku ndo no mo fra ba ye wa ku minsumbi wa ku bo ma kwadwa wuwa Oku amanse bele mayana. Oku makasi ya nwanwa. Wose tunkunu na wonsu maafo. Oku matentu maafo. Oku mtabinsu maafo. Oku masaguni flenia. Waka fufu amampanyin mo fledie. Obiri mlekusu nkuno. Obasuma benya. Nwasi wiri munwa. Nwa wuru iri munwa. Oku mkroko ni kraka ani wofasi ya pipim. Oku mbroni ni mankata. Oku mbroni tenten ko. Wakum pata mwedu jamfi. Wakum pata chuma tefu ase. Wakum do makusi. Wakum savia binro. Fidie dwe. Woso biri kwa mfa nachi. Ena fidie abomofo no. Wasibu emisi eja nurume. Na mso setu amfiri miye. Na mso mtu ndo setu na afiti no. Wama kokwa to sema mo sie di o. Wa mede fiada. Edi fo fie. Antu de njira mo akwata. Ami edukoso edwaraba mu. Edukoso edwaraba mu se niyo. Mrani afele ebo odumbo mrane. Kokronya. Yakwaku aye nkonya o. Eni wo se tutu. Enso ma bebe se so a. Woni brete se nkra wo. Waku jama edi nkra. Kumpojo bempa. Osasem na wieye. Ndudi be me ntuma pam de afira. Waku mputa kwakwadwe brafo. Entimi jakali. Wasesa ne mane no doma kobo ni feyi ase. Waku msafo waku kwayofo. Waku makuma mudo. Ama odofo asa. Akumkwancha rechire ama kwa nwajo watutu ametu akomfale wafro esi atopata ase ama abo control fi anse wo se tun kwa de utrimo odiri seyi wa chamnya do atentra pungen so be kuma wo chmo champon fungen tentra po so be kuma wo no wa o Osetu ya pimia yaw. Ya pimia yaw. Ya yawa yaw. Ya yawa wono. Asia na bedwa ya pimu asa wo. Asia du kata wile wadi asempani echuru wo. Osetu oto nchina che. Wato nchina che mi edi mekwadu wasi. Nyase wuhu. Nyase wonti. Nyase nyaoya. Enya ya na osi eji. Wo jamina kata jibri ko honi na ben. Osetu honi na ben. Honi na bi eden. Papa mi yesi ebura ko si adi aye Ani setu wodi abotra ne brebre kumadi nkra kwadwo ya woada wa wo chia me putu akwa kwatwe brafo enso uku ne ya woada ena edi nkra foforo so afrem so a kire wo ya woada no wa brafo tata ne yeso ya kan ho bi entimi jakali sisa ne man ko boni feyi ase akotoye mu kuda pa ko ya woada akochi ayen san na busu eni akon ato ena betu boni di ayen san ono konfa no chewe bese epulugu wo man ne fifiri ye di ye gina ye
ne kuda pa ko to so mienu na oyi sika free soro ona ode hye blaf nyam nsem man ni twetire makomfo no chesa gi tire ni si so man ni tano so enu miye bo ka hye di tano so ano 19 kwansi ni dumienu di twa Asantehene hu hye aye oka na sam to wo se okochi ani setu wuta na mani nka trim mani mpie mfiri wa no na no wasem so hye otrim a na sika dwa ni gina aye ne tano na aye no me efitito oduma nkoma bo ade nyampanyi ni pa so besine kochi ani setu edi enti na ni pa ne bere wo abro ni kwakwa okura ni bere mpempra ne sika dwa kofi na dawrumanti ene ni pa ne bere wo efititi amani ni sika dwa hye no untu bi ntwene da ena onyi bi so mfirim se bi mfire ni maba so woni Asantehene bere ni bafuru dua a mani ni kamfro na nyansapo hoyi ese no be nyansafo enu sika dwa ho bambo hoyi eso ni kontonkuro wenu o se tumi bo odina ntumpa na mentia na aprede na amani atwa hu nyina na awre chechirefo no wan ene wabrafo o kamfrafra wo safuti safankwaso bonyen wo kutibo mo cha wa chichidum chidum gen apemni adasa wa tifingen eka ni chini chingen won bebe ni biaso ni church mo cha ponu fingen won bebe ni biaso ni chini wa o Tufu achami. And now Awukudae. Mampenyi abediechi. Mampenyi abediechi. Nimukani. Her Excellency Haji Samira Bawumia. Ane Asantehene Commissioner. Ministers, MPs, Regional Chairman, and Awukudae. Also a back, the Enura Ababedi, Awukudae. Edika Mestre Ama, Penfam Boy Dean Abecha. This will be said the Ocratis. So I don't know, bro. Upon your bed, actually, no can I will see 2 franc ama MPP Marikono. What don't be Wawa. On a regional minister and a pound for Modu almost and much away.
Asantehene Commissioner. Ebejina Iranem. Hey, Bunya Kasano. Ebejina Iranem. Ama Mapanya Bedi Chile. I was a 2 franc ama MVP Mayukono. Who can he? And upon for buying Aquaba. The Busanate say a rare would not do her. You, Medas. On my penny, I bid actually a hookany and a pound for mobile. Utun for and I'm not chiameso. Say, on my munina aquaba. Na obisa kwanso timede amane no so ebebo no otumfo akia me yedi kan ebeda mase na mafa so de ama otumfo se eda nase se waje yen anti Georgina ono so eka no ho mrahye bedwani a ogina ho ma adehia ewo askwa ene mrahye bedwafo ahodo omoka no ho sanso ena osona manyaku no empanimfo bebra yefro mo council of elders no members no omso wa ha na nam se nipa ne dɔɔso no nti entime mobɔ omu nyina edin ena abrante a yayi no besi onana nana poku onunyafo Matthew opoku prempe a obo oba His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Baumia Achidom ofri hono yayi obi esinanan a eye lawyer Bawia ononso eka ye ho ena ye party mpanimfo no bebre eka ye ho na yaba otumfo se uhu unana no wa ha yeba no omampania bedi achiri eho kani okra ninsem snap pentunsia whiskey pentunsia wine pentunsia ena doko crate no emienu ena dwampa otuedua sanso na pania over 2 franca mrahye bedwa no franca amayen ewo menshia south no ononso ekura ninsem snap pentu miensa don peron pentu mienu Hennessy pentu 9 whiskey black label pentu 9 ena wine netherberg enonso ba kon pentu mienu eka ho na otumfo achiame ebesre no amuna to otumfo amayense so ho am pania bedi achiri eho kani aye ononyamfo Samira Baumia na ensem eniema kakra yede bae no na yesintesu nkumfa etesu nku 90 enti otumfo achiame ye baya yekura boa mu ade da otumfo boa mu ade nananom boa mu ade achiame boa mu ade ahinkwa boa mu ade protocol for no so boa mu ade secretariat ana security for boa mu ade sanso na ne nana no a over 2 franca amayen ewo menshia south no ono nso kura otumfo boa mu ade nananom boa mu ade achiame boa mu ade nsinkwa boa mu ade na protocol for no so boa mu ade na otumfo achiame ma otumfo atiama yese ohun ono a nase a oye ne ba omampani abedi achiri ho kani ene mpanifo di na chi no a na ya no disem no ya da nase pi Obeka bibi kakra. Yo otumfo achiame they say otumfo ebe ma ye kwan a enka
ɔno ara n'ase aduru ha yi deɛ ɔntumi nsan nkɔ wabra ɔnsi bibi baako anaa mmienu bi ɛnkyerɛ n'ase sɛnea ɛbɛyɛ a ɔkɔ na ɔde amanneɛ ɛbɔ no kunu a amanneɛ na ɔbɛbɔ no ebesi epi te sɛ otumfoɔ ɛmɛ kwan a mɛda ne kasamu no ama n'ase. Otumfoɔ chiame mentu yera sɛ ne hu yɛ ha me ne me mpanyimfo MPP ɔsono kokroko amanyɔkuo mpanyimfo a ɔmo aba mechi dɔm a yɛde abepie ha ɛnyɛ bɔne ansa mɛhyɛ aseɛ no yɛnda yera ase sɛ wagye yɛ fɛfɛɛfɛ wabodwa kɛseɛ ɛde agye yɛ yɛda n'ase ɛtɔ so bio sɛnea ɔno anim no ne ba ne bibia His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia a ɔno ankasa tete no ɔde efutupa ɛde ahyɛ no ntrim wakyerɛ na kwan pa nimdeɛ ɛne nyansa no nyame nkyɛ adeɛ MPP ekoyi ne obetu franka ɛde ama ɔmo no ɔmo no mu yi ne sɛ ɔmbɛyɛ ɔmampanyin ɛmfa Ghana na kwankyerɛ a era ɛde ama ne nti no ɔno so esi ne bo sɛ ɔba bɛpagya Ghana sɛ mpɛmpɛn so ayɛ papa na adodanko Akufo-Addo president ɛde Ghana abɛduru no ɔno so ɛbɛsom na wapagya mu ma Ghana afa ne ntoma pɛfra ɔpɛ na ejuma ɛyɛ nhyira ɛma Ghana ɛma Asante sanse ne papa empaibo ne nkyerɛ ne kwankyerɛ ɛne ne nhyira ɛna ama na ebedru baby a wedru no nhyehyɛ bebree na ɔse ɔde ba ɔbɛboa ma yɛma Asante mind de ema edi enimpa na Alhaji Bawumia so nim se ema agye mu a ena ɔman no ɛbɛkɔnkan to ɔde nhyehyɛ aba ɔbɛyɛ fund amama ɔsan so bɛyɛ SME bank ya ye hyedwa ye kosa bank na yenye sika de ahyɛ edwa wo dwa deda wopɛsɛ wo hyɛ mu kena wo kosa bank na emebunu so mu hia adwuma enne ye papa Akufo-Addo adaroma ene ne ono ane Bawumia no mo adwuma panti no enne ye nkola ko school free no say the next level ne say ye be create jobs e dia mom no say oba teach you obeye 1 million digital jobs na e dey Asantehene ebenya ne chefa ewo yera nsɛm ne de bebree mekasa mebɔ so a yɛnyɛ mfiri ha yɛ na teach you na amaba ha mebas na ase mebɛda na ase sɛ wekra Dr. Bawumia mu afe ne afe ama ene wabedu saa mpɛmpɛnso yi na sa de papa say eba Ghana mesume nka sɛ metena nkran ede adeswa no ede aswa mira se mebo aboso metutu me nan meba mira nan so na ma beji nhyira efi ne ho na me de asem papa na betu nenim se ni okre mu ni oso mu ni obo ho mpaye no ene Nyankopon so agye so na akabusu me mienu ni akoto aba yesre nana yesre yira Asantehene de etre enya Asante kwa na Asantehene wo Asantehene tre Ghana ha nyina me mabo apro baby ameko bi Asante wo ho menim se yira ohira ye dwumedie ne so a obompa ye mayenya konkonya so na obɔ ho mpaye mayenya inkunimdie ebeye ye dia intiyera
and they about nine so. Samon Kairing Kaioba no be insurasrunko ama asante ene Ghana. Na meka ne sanso eso se okoyi de obedi nechi na bedi echire ni obeboa no era wa wonana eno koyi no wa hyewe ni monyam wa kyerɛ sɛ asante na ɛwɔ no na onimsa ade papa so beba na memu nti nananom otumfo yera ene de muhu ye ha enye bone ebio ye ne amanfo ebeka akokasa ye bo apro na watwi nyina mewo asanteman mu a mebo apro te se me besre kwan efi kesi mu na mo ma me kwan na mo nhwira medwumedie ne so na konem die December 7th enye ye dia medam wase nyankopon enhwira mo na mede masem ebewie ye no yera yefi ha yebekɔ na ahema ho akochia no na ansa yebefi ha nso no ya yenua be ma lawyer wabedi onana anemu ono ena eko ediama the New Patriotic Party yeshremu mo bompa ya maba omia na bompa ya ma lawyer no no so omfa adepa emfambra himfi ha yeda mo asenya nkopon nhrem So bro said we minister they can't teach mu say wadome bro omode wa wasi enenam na Awukudae obi no be Awukudae na be so sebe wadoma ababon 20 enu nti no de ba ye wasi so ba ya wadome bro do kan say wadoma hu no hawe ya ne bone said oba lajiba umia wasi atete no wakasa akyerɛ no akɔdwasa nyinaa mu ɔdɔmaburu ɛma MVP fo so ɛhunu sɛ ɛtete pa no nti yɛde no gyina no sɛ ɔnkɔ koden ɛmfa mmoa sɛbe MVP amayɛkuo no na ɔntoa ana adoda nkɔdwumadi a ɔbɛdie so ɛno na sɛbe wasese ɔntimi ntrankran na ɔnya de so ano nko anto ne ho kane so na ɛsɛ sɛbe ɔno so ɔbɔ ne kyidɔm na n'enyuma pa a ɔbɛdie no Oba be sia ono so abohu dawuro ebi se oba ma Ghana man na titu ma so sebe wadom ebru esi go bisa brewa sebe na ye ma enti won timi ntra sebe dwumadi a okurubedi amama no ogya no kwa bono so na ese oba na ono so be so mu na sebe obohu dawuro sebe ya enwuma eni mpuntu a okurubese de ba ema afam no osobu na otimi sebe obohu dawuro enene aba santme mu se oba na sebe ono be de Awukudae wasra wo honsura na sebe otimi de abosa apro no seka bosu mienu na ne nyina na sebe obey no obese wo honsura no so be konso abompa yepa obisa santeman sebe enya hanko a oba apro obisa tire ko bibiribi o se odom ebru so bompa yepa bompa ya odom ebru edinkunudi bebre oba watete no sebe wakasa akire no se kasam bibia mu no aye no sebe na edinkunudi abre no wabra beto aba December 7th no na edinkunudi aba ena na sebe wo so oba no be so honsura oni na pamfuru be ne baaye ena osan de onana obesi wa onana na po anamu so be kire wo se wadom ebru eno so na obesi
Unana na panem na onedi adi anchewa na nyane kwanso no no ode be kire na se yeto abama wa oba se be laji ba umia no na yeto aba se be unana awo so be si na panem wura lawyer ba wi azo so na aboa mankunde no ayi kakraka ene na oba so ba ju ho nshira wo so anu ndo no mebru ru de wutimi ye mo so bom paya se go kunya so bom paye wo do anu kasakura no ado mebru onum se nkunde be ye MVP ba yogo no oba abeto adwumadia ana adodan kwa kufu ado sebe aye no so aboa ma sebe nkunde aye MVP ma yogo no dia oba na nante se no omba ya odwa ampa otwa adua snap pentunsia eye whisky pentunsia wine pentunsia na champagne wadom mebru bo ma de o chame bo ma de ana mbo ma de kaji bo ma de na sebe ohenkwa ene security saa so na wona na onso bi si na pa na so ono so bo ma de ne wonsa na ohenkwa chame na katefo sese won de no omba ya no na te se na ebru tu for the mass papa Jom. The Prime Minister ne upon for so much environment and the Nabahane no. Jom, so to boss no. Atatuma Commissioner, Prime Minister. Also, as we Opemsuo, Ode, every Saturday, and there, without so many good, I was no hard. The winner was the back, the nana, and the never channel. So, by one name, my first member. Yeah, the rest of the rain. One day, some who can Saturday, 4 million out of pay, said Mark, John. Nikuna Bahad at the Mabek Steady kind of yes, I like the Omia, the Kamaha, and the Mabek you run. SSS one on MPP units one. So I know what's in my back. And the Frank Lamashon is saying, says every beginner. Catch us on Fana Hopras, yes, so I will catch them for 2 4. But as I show, Jen and I listen to your show say one is a Hopras here and who I say about one. According to the Pim, tape on Ibia, San Mahus war. So 2 4 you run as to the tea on Tea Bolivia, Sa, or the pool and the number, they want to one. Yo, onto Germany said you see Casa Ekra now was in achievement. You say, well, so we answer the 2 was and say, what do my 4 million answer the man? And never get a new hand. Said they will see a Casano and she said, what see what happened. So, catch one said, the book now, what's it? That the audition will plan say, trade Yampo, only see. And some more bay and some more bay, I will church your moon and I will pass on church in Magana frontier. So, don't catch one and say, I'm Brazil, Lucas, I'm catching. And then, dear, who can he say, and this one, what than the Yachano, the moon church room, the Oba Bay, the Assembly of Mapanya would do the moment for us all, the which my Yahoo would do. Munchachim, Madame, my Asante. Then it's a on 1 year. There may be a woofy no assume bedua, this or your papa. Yo, I want to add into me say one was over the road at tiny creature. Better than as a papa. Sister, the way who can you know? There's also 75 years. You have got to the Pia, maybe you want to smart more. So, can you?
share any crew, we share one also. So to was it was so cool. And that day was so. Say over there. Bombardian or church at any crew. Nipanitia, a drew what? Young, no deal more by it. or says the one castle, no. Chimusa Makana America, so and then as a duty and every the overbid Mabay and then to back. Samuel Brown, the Ghana Malice on Sabi Mabay, Ukru, Abo, Sa, Patuaso, Makana America, so Yen Mona Nadia. Yo, and Modia, as some Aqua can say, the Ember movie. Yo, see what's it, an old papa on an idea. Samuel Brown, what is say, Samuel Ghana Mine, what did you want to say? And I don't for the Samuel, or you put your movie. And so, and no cranyaka, and yen chipua. Lord, I said, what is it there? There's also Samuel Brown, one okra, and Yaka. Samuel, who said anything Yaka, then it's bois. I know that they team. Was it one that it's over? It's Michano. Was it all kind of said, only a football? And I want some of 20 up. We shall go second. Now is a power over here. Power share, and they said, I mean, over Mamma would not say, from them of the company. Who was it? Chairman, and Idimu Mess, my farm son, Masre, Mira, Santa Mira, so Mamma Quaya, Nakamasaka Sakakra. Otum for Chairman, and some there, a futusem, in Shrasem, Otum for a car, the actual or my penny, a bedi actually Hokani, Majina name. Any penny for or no buy any new crown near the Asida PC ama utumfo edanase or a futu in somewhere waka at the actual Yenuaba second lady, Her Excellency Samira Baumia. A futu in Yano at the base of me a nicate na yedi a yejumedina. Ye no na enim se twidi ampo nyankopon no obeton supa aguduma die ni nyina so na waseda nso de yemfa nida se ne wata wa chi no esrew memre yen sata ya chi sa kopimbra nkunimdie no ebeba mewie we otumfo achi ame se yewura ema ye kwan dia ke besre no na yakotoa ejumedie no so na ifi hanu a yebekọ menana Asantehene ho na yewia ni atoa so akodi dwuma no ndase esi obu se de we je minister say no o say wada o mebru asida ofutu ne sebe umpai ba o de atai wase eno ba chire de no jana na mu ne won ba yina na mu se umba ye futu on de ayesu ye aso sebe ya be chobo kwapa da na o mu se wabon pa yesu de beto to pe kuso ma bibia wie pe yo na wada o mebru wa beju ho nsire na go sire o ba no kwan ya akọ na ma ho so na ko chabrewa na se bo no so ade no nsire ka ho na abubu de akoto adwede so se ne o furu ha ko na ma furu ha kwa no mo SB tesi asadmemu ha abonto wada o mebru to wasire na oba no beju ho nsire ansa Rosamria we don't minister for the brand now amadi nsire ha
Anglican Diocese of Mampong, Archbishop, Onene Penny for. Yobajo utumfa chame wadaruma bama iwura atise eye na sorry a Anglican sorry wa Asante Mampong emu asofo mpanyimfo Deacons ne asofo na yede won aba yedi kan eba ye ne iwura ebechia no eye na Awukudae na yaman mo ewe juma oye etosu biu say yeti Anglican daws ewa Asante Mampong yewura na mfie dunie yewura na odina ni monyam eba ye mieye bibia eye bosumi duba kwa ebe imu that also the 24th November na mfie du na fa na edru nti na ehu hia se yeba na yebebo yewura amade se jumedia ufra se boa yema na sori a ewo Mampong etumi te no mfiri Kumasi a kakra eguso a nyame adaroma de odi ebeduru ni nti yeba na yebeyi na sutiri na adaroma odi ni hira enso edi ato jumedia yedi no ewo eye program ni nyina no nti yeba ya utufu acha me yasemtia Oma no mba da oma di chire right bajo venerable Kranchi David Kranchi oye ye Deacons ewo ye edra on ye Deacons wo edra o san ye Monica's College of Education principal na venerable very reverend Bismarck Champon wow this year ona oye dean ewo ye cathedral ho yeah venerable Botas Obilabi ona ye registrar no say ye Archdeacon of Mampong and ye canon also free or ye asori penny ewo ye Michael Cathedral. Yeah, Father God committee no ye anniversary no na ye organizer God Opemsuo Champon. Ye Canon John Danso Brefo
On the year so for penny IDK war Udumasi Konongo Udumasi. And now Canon Francis Isia on also the year 24 year secretary. My secretary was our assistant officer. The Udumvacha mi wada Roma. Mampon asofo paying for ye ba ya and they any Udumfo ebedi Awukudae. Mira, Miss Webru, Adaroma, wa sorry, Anglican. Na nefa I walk Asante Mampong. Adaroma, almost in fear duni. And a umpire ball, do any munyambe tertiary, and my umunya diocese. I fear woman, Bosumia Tosu Duba, Neder Tosu do no nine, and Wadaroma Mubeshefano. Umuntimin Trasi, Efra say, wa na Ushra Umu, tertiary, Bibia, Masabi, Umunya diocese no. And there, Yamia Boa, Neso Mudim Fiedua. Omuntimintina, the Somba Boa Manie, Wadaroma, Ushra Umu, no two mufo, said a bear, the Umu Yabia Bear Kama. If you do so, Juma Martin, who you know, Miss Bibia, come. Miss that day, the kind, Mubedawasi, no one be there, no one nam Saquanya, so I was a tree, so Adaroma, Umpa Bunti, Umanian Fiedu, they drew also out when Munyamso at a tree, Ama Umu. Penny for a soft one, penny for a camera, down in an or down Medici away. Adaroma, Onana, Anglican, soft one penny for by her, not the Musi and Nebru. Otun for the Massy. The Massy. You do for me. And there are there, young fiancé, Massa, I say. They are so funny, bad there. 2-4 Boma dear. In the it was a with the Fako, the Mokoto collection man. Nediano, Mokoto collection man. They didn't come. Nanamo Abuma Didi. And Uduva Chairman so Abuma Adini. You know, that's it. And Uduvo a invitation. Yade ma Udu for few do no. But I know so night. Yade. I was said they almost said Nebru. I don't know then they would go to collection. I was so there. What chairman said Ananum. Go on, I don't know. I don't want to. Master Papa. You see that, baby? About 24th November. Or say, Bosumi do back on the also do 9. Nay, that baby. Kwesiada. Say, Kwesiada. Say, Mama na swan tin terminal so. Look. But when they say the Cameroon so one and don't have not see a packet says so and we get right. They don't say I'm for the other. But transit when we have that. If you say for one, but transit here. Also, a little fat, you know, I would see a was if you want. So, say, you know, my father.
do for Chairman. It's wrong with Timikasa. But into he said, we're a delegation from the Anglican Diocese of Nkransa. And the Abba, and the Awukudae, Ibichiam. Na, yes, we had an attitude from Komoka Kirby. The German change is a main introduction. Anglican for power, our moving grandson. Nana Jima and grandson Saint Barnabas and grandson. On any bar, a J. Mesa and Kobiani Neso Anglican Imapa. Also, Agobiani Anglican Imapa. Honorable Stella Amwatu, former MC and grandson, Venerable Foley Adede, Archdeacon of Techiman, Venerable Dr. Matthias Sarkodie, Archdeacon of Bushia and Nkranza North. Thereby, me a shame bishop in chair. I am Bushum in Siani. Nesse a can about Samana, I am a Martinoa. Lectures in Grandson, traditional council. I show him inside. I show two fussy. It's not just say, you buy say, you better and wait. Actually, say, in Grandson, traditional council show two fussy. Now, the Anglican Diocese of Nkransa, yes, I say. On Anglican Imapa into Yashanasi. Now, the Atosumienu, yet the Asidaka Sia and the Breno. Ye Tintim, Bibia for Anglican Diocese of Nkransa. The name, sir, or you know, Okenkampa. Or Nankasa on Genobium, or Bibium, or Behundia. But I see Diocese in Nisu. Ah, Yapase ye. And the page Anglican, sorry, Ewo Ghana. The Quakra and say, on any bompire. And yet, I saw from Kwani bompire. Yet, Her Excellency, okay. Then I quite be out for the bompire piano. I say, oh, Diocese, I get to a grandson. No, what kai. Now, Diocese, the enemy. And may a Diocese are very strong. Ewo Ghana. Manuato. One of them, Mr. Adobebu. Wow, Nana. Sebe Wadoma. And Kwansa said the Uba. And I didn't go to home. Through Hokosikin Tampo, Wadabebu. Wana Kuti Honi Nara. Na Sebe. Kono treno na mpunto so bemu e treno mpunto bemu na sebe Anglican sorry so akwa kodu ho no kakraka na so bo so sebe nya bishop a obeda o ma no a e fa ho ko fi atebu ho nyinara boya na ya na ekoda no emre so ye no samre na ye umfi adwununum afi samre no wadom ebru o ma bofo ko ta akire e fi de bia na wo kasa kire no e fa na so fudie mu. So unya botre emrepa na mebe pejano ti emre no so ye pejano mo so nsi o cha me bo ma de no ado mebru obi ekota da chi bibia kama emre na se kwotimi ba na so sebe na wodwumadi na to aso free ho so o sa tu kwan ko English mamu no oba ya na obese ko Cape Coast o se da be mintime mfam na accident ni futu no mpa bo na dadu bi odri ene sebe o heneba munimenu kan na mo mfa me ko mbapa ho wono na ho na ekoda na ase na sebe bosumi nsie ne de yetima akoye nyinara ne mpa abode bedu nyina ye na ase wo ho na manu hu se sebe do de ko tra ho so enye kwa wado mo se de omu si offices ahodo a o sebe enu kwa sebe si kase ba kwa wa bishop benyo bo ho no betre mu ne nya yo mpa ibo
and now I'm going to be showing a couple more best hospital. I wore a table and then a mountain, a while so. I didn't know say about dome boom pipe pa. Aba eso no ebinono. So say didn't know say bo man ye. You go so to nema. Na say about dome bu didn't know dome pipe about church na ma wo mo. Ama bibi o me bia nko so say dey wo si e kan say wa dome. O so pipe about time bibi chira. E din kunudie e say be e di bibia ti be ko so. Na wa dome bu no so ba no onim say enkwan settle cancer no say be ho de wo. Na Asantehene ba na se bo de ne cha ho ne se te ka nso nko Asantehene ba pa no de no ko tra ho no nti se be anso no nyina Asantehene da ho ma na ko du ho ko no Asantehene wo ko je ne se be stim fo ne bo sie se be su ka se da ho no na Asantehene no bo sie Asantehene ne se be na ta ba be do no eso to ba be chechiri nyemu ofi a chiro nti wado me ruwa na wado do so be do ase oni kwansa wo na ankobi ahene ohene ba ene se be panyi agi ka panyi oka ho ena MC dada ene se be aso panyi fo omo ho se ba na be do ase na ofutu wado me bru so iru anu nese ha enu oja no hokro panyi a she space the Anglican panyi no nso se be mu se Asantehene nsa da so dada ko beba no abana yi adoma so pa che bru adoma oneba everybody who jai what to say ba se hoboko usira no kusu bi kama mo fe manintim oneba tu was say na so we say so that way there wo we are over to ma wo na kama so intimi papa ano ko yo ko sa wono aye bida hwe manintim wona me ba no men mo hwe manintim ma mo be mo tare chi e bi anya ko so kama oze ko ku getu ade making ka krate na afi ma hwedem ne de baba babo oze do ada titu da be na so de wonu na wewe dese ko tu so ta chi be bia no be ta chi me bia ko so ni che ye ne se archbishop ni ye nyina ye papa no ahya na ye onu ye na re chi pa archbishop o mo pon no wo one o mo papa venerable Ben Smith na ena amoaso ona wo nkola wo ma wo nkola ya sese nyina ba ya so fu e so papa nwi ru nyara omo de six pop na sa six ye ena ba wo mo ha ya mo ba bia na so mo ati to mo sa de ni sira o ba ya so ko ni ko mo da ma se be sa de ni si di mo pa no ba ye no na mo to so bibi a wasi ye bia bompa ma e bia we be ya ma se le pa bo bi wu nyan pa bo da ba ta mo chi na mo so pe su bia no bi pe yo na si na ko ni kane di oba nanka woni archbishop ne de wa man ko brasa no note o le kale de ko ba na da se be o le archbishop ne ba ne so mo bishop ba se mo so wa da to ni na ye se be ko brasa ni bua uta mo tu kono sa nyame na ka mo de ni ya no we be ko mas bana be che ona na
Mrs. Dapa and family. So for some bomb by Ansana, or Master Quaco. What a mama boom, the moon train a crab in a sofono. Ever sent Papa my ransa. Your bomb pie, ewo Yamieja, Yamioba, Yamion Concron, Idimu, Amen. Yanko Ponia Bank, Siadwasi. Yadwasi Waduma, Ode Edumuma, Titrinuma, Edo. Ya Udumfo, any decay, ewo memu. Yadwasi, when Munyama, Ode Adumono, when an animal tranquilina. Yadwasi Edema and Awukudae, E.D. Yadwasi, Ewa Duma, Ewo Yuraso. Tena Shimu, the Jumedia would do a Nerade, Udimun woody. Yes, Risha, yes, Rabambo, yes, Radum, yes, Crown Crow. Yes, ye dear Asantehene, Terade Uma Eni, said the Oboshe Esiano. Ye shall be bree, O Yesunti and a bompai. Amen. To for that's it. I'm someone so quite blue, Wadoma. That's wonderful. And then you could near Bania Babechia, near you, near can't row. Wadaroma, a better now, Pessiasi. The hospital, no, no matter day hospital, and yen feared you know. Nasiat now, any eye to share when near ma was once here. Let's say, Sabina, none my Sabio, your queen in Arabia, your far near day. Ye no paya wadaroma ye baunanano ye bania baba chiao niaka efisa mwachiro ania Miro wadaroma onanano mui omuso wadaroma no muti baby mfie duonum ni wadaroma omo baby a omo be ya ayaresabia Mantadei hospital wadaroma mpabo penti bibia akoso kama mfie duonum ni omuso ne Omo bano abedia de no abeda wase se wadaroma wunshira ene mpabo penti bibia ye kama wonte wo kama asomdwem omo anyesa no mai boni ayefo ene omo no obedia de no mada wase omba ya omo nantese no nebru programming, Busumi do back on it. That's what you do back on. And now, there's a year comes or soft paying room of a Baba Beshan, Yai, Tia, or no, I don't know. Into and start. Now, I said, you're not saying you say, Busumi do back on it, there's also a new back on, and other what you see, what you shall know. You want to be your Brian one. What's it? The minister of Holy Tandama, National of a kind. I was going to see your receipt. Na abishapani for
Namuke come home. Pansipim, oh boys. For Chami, every Ejinaha Ejinahama Infant Pim School, I will Cape Coast, or Moko School or ye all students I will, all boys I will infant swim, and ye cool, more modano, ye penny, ye president, ye de friend of Ebusia Penny, and we yabase, ye bana. Ya badaya huedi ede acheno nti ya ye wo hei se ekwan wo ho aka meyi o mu ache na epeni no ato aso de odaya no ye busi epeni ye friend no Moses Baden Jr. ona odaya no ono gina me nchen ena ye wo Mr. Daniel Ando ye National Executive Committee ono ye member ena ye wo Mr. Elijah Dadzi Mensa, Ashanti region ha, omo president Edomano, on Mr. Elijah Mensa. Na ye wo Mr. Ben Ando, ono so Ashanti region penny phone back, no ye registrar or tech. Na ye wo Mr. Agweme Biase, ono so wo ye mobile secretariat will be. Na ye san wo Eric Curtis Howard, or no na or ye Yebusia Penny me PA. And a mere Mijinaha make it say ye friend me James Cobna Dadson, me a national executive member in Fanspim. Na a ye baya in say Awukudae enti ye de yensa schnapps boma dear Pentu and Sia, and ye whiskey blue label, Pentu, ye whiskey Glenfiddich, and also Pentu, and ye Hennessy XO, and also Pentu, and ye champagne, and also Pentu back. And ye baya, and ye so a boomer dear kakra, ye de baya, for Nananum Edie and a cratch for so Edie and a chiame for so Edie waha and a security for Suda form or home by almost dear and a him so Edie waha. And Ojain, Tina Ochidria, and also a decount where they buy it. It's a buyer, your money, and a coin that one cat. Medane, Casafidiama, Yebusia Penny na Yeti, Nenuasem, with us. Tumva Chairman, MOBA, Infant Small Boys Association. Down last year, you had the new executive. The new executive, year, share 2026 in Fansman, you made 150 years. And maybe more tune for me, your tune for bad that. And then addition, Nanajiman Prempe, Minimum Excellence Awards of Ifia, tune for your life patron, Miss laureate several times. My bafia several times. So, into ye hen, there I answer him say, ye beba. Because I'm fast from there. Ye ne, if ye are close
for a very long time, over 100 and something years. Because if you have for a jar, a far, a painting of here, advancement, as for intellectuals, Dubois, Miboka Minja, Joe Apia, Kofi Annan, on Zoti Kubasia for a while. They called us in Chambers, Ubasa, the military Hensey, or a old boy, or a girl so called advancement. They started year global president. And she elected him, no, me back, you buy him papa, you be in one channel. I feel so, you buy 150 years of advancement, a very big part of history. Because advancement, they started Aboriginal Rights Protection Society. Kofoye J. Mine, Seahor, the Gav Johnson, Mr. Saba, Omunyama from advancement. The Prime for the first, North Friend advancement, say, maybe Kumasi advancement. Until the teachers from advancement, students from advancement, the Prime for the first, it will be Pempe Secondary School. And the advancement, they mention Kumasi there, very close. Until you invite you for 2 years ahead of time. You invite to be a first. Say, you may invite you for first, and say, I could be say 2 years from now, if he's given the close relationship and his love for education, for education trust fund, a bank of P. More to for carbohydrate crowd say education, about say education, trust fund, education, I started in funds. Inti say, or two for to baba, the purpose. Then the passion, then fans, then ancestors, prepare the first young man, then in about conclude. I'm a very highlights of the 150th anniversary. It's a buyer, answer no and wapi. But planning committee, no, I share planning committee. Ye chairman, ye go full P. Almost almost an abba, on the full program. And him say, I may be bois, for when your time. No about advancement. No about enjoy such a historic occasion. Until you buy you answer my that's it. What to watch out for? Mr. Bruce said there. And for the pim said almost said the brew. Say almost we Adam brew old boys. Now more na yase some near ye say be one badano. Now no na mu de Adam brew or here na say no more. Na yi onana no sebe o ma da mo di anche o no me bibia obonti na nya ne kwanso no no so mo ba no ba chia o na o ma da ho di sebe ko je se nyina mo o nchen dan dan nyinara na wa da ma bru o mo bo pompa fo da no nyina din e da che no bi adibre o no se e fa ze pem sebe mfimenu a e de no ma ye ba e benya wo ha mfi wo ha adwonum na ye wa wo fa I say I don't prepare or don't brew or better prepare college or the first teachers no you know better here. I say be dinner moon nature I go fall to true a da sebe for the permanent sebe men share anthem. It is so maybe be necessary and be yours to trade now sebe otis or more agency should be on money than a council. It's nice of to be cut ever yours to trade say in female new I a day anymore you won't be here in few ha a junum now it be yours to trade. Na said what me brew was say papa tutu what you can see for that they boa no nyina education said o from so mo buy was so the den dia e boa e many people be enya won fa so na no so what me brew then dey nyina no so we be it me dia ba abetu anim wa kwa nkyere pa be kire wo no said it me abo ma dey mfi wo ha dwu no ma be dey no it me we pay no wonu say ye mo de ka be ba to nsa fro said be ya wa be tena mu na ahye said school no enumunyam. And then I would kind of be your tree. Now, you say, be a better woman, say, one sana, or maybe who the rob wants to be a piano. They say about now, so we got your answer. I don't know who the rob wants in, and must say, as a pim school, so we be a baby at my repay. On by ya, on the day, Obama dear, 7 and San, I would do on a chairman, and I know, said the rabbit show no deal with the brew. Where I'm not to say, to form a quabba, or the must.
You are 90 and that's what's happened no far. That's like my baby. I'm saying, say you're 19 and then 4. 7 5 could be the school. Oko bie you almost invited no special. Invited on one side also for the oh tune na ko Cape Coast e decline and fancy pem tin ma. Also go to the I will Cape Coast decline and fancy pem tin and boy. And say me ko na me ko ge nam say was say ka me ko na say ma mo mama ne. And then the Modia bench, if you may know, sir, Nadia, my boy, one of my school was a bye. So that's why you are a call 7 weeks you over there, 7 was one year, and I said, we put to a fashion to Zambia no more. Let us send our call at the film school. There was so long as we flew our right. Until you say, buy and all the 7 to us in the people. The rich idea, the 500 they want to do her, money, because when you feel every day, roll 1 week. Over tonight, attention with me. We are Mebano 46, the end 2026. And the most say 80 years, no. Young. And 80 years, Nami answer. I say, somewhere, not the same few days then when they say 2026. That was part of 1946. That and failed water, it was bad, I know Papa who failed water. Saturday Opemsuo say tomorrow so far na say be ashemu kana e be say bi ya emfa manya me na mre ni dru ho a see the also say bi ya ko manya me awon de yesre the bi ya dru ho na me kwa me awon a bi ya be pe ya shesu na mo ya bi ya me be so to for self 8 years For Chairman, the best say they do a coin the hoa, the best coin. Honorable said the Pazapim, so I sit down with the Dow. So I don't move first. Only said, don't move actually, or Mr. Wahim, I don't know to do so. What's the home of the Master? Old Achimotans. Old Achimotans. For chairman, and I'm here old Achimota Association. I drew here a bar say a new tune for Babiji Awukudae. Then come on, Kakra or no, there are too many. Medane a Mike Rama, the president. Now what was yo? Najami, unfortunately. First of all, may introductions. First, you better
nana tumfa ase say my audience and me old Achimotan Association members and any executives. Me benkum so ye Accra Eunice Kwakupum. Ye executive secretary. Accra Dr. Susanna Kosi. Medical director. Serum Hospital. Kumasi ha. Your headmaster, Mr. Graham Akwa, Nanka Okaya Hunieba. But unfortunately, Ukinkai newspapers are open who say Charles, all headmasters, and we meeting with Tamale in went to Miamba. But we two ne assistant, Reverend George Appa, assistant headmaster administration, Ekaya Hu de Baye. Accra. Victor Kutinsiao, Eso Kayehu, Accra Kofi Finn, the chairman of Achimota School Endowment Trust Fund. Yebeka Kahu Yikakra, and the chairman, or MD So or Petra Trust. So the last gentleman near Accra Yao Benyam Ponsa, member of the OA executive and also member of the asset fund. Chame, Dr. Gabriel Tiansia, may Sminya Amanchasahene, the Edgemore Confanochi. The delegation representing Achimoto School and the old Achimoto Association, Ebesra Nanatumfone, and Bacho. First thing, you crying some, you crying some blue label, 2 bottles. Glenfiddich, 15 years, 3 bottles. Courvoisier, 3 bottles. Schnapps, 3 bottles. Your bread, Nanatun for so, your Jubilee cloth. Send who say in the clothing, any Achimota, a lot of Achimota material, Kaho, and so they buy. Yes, the cash. Bema dear. Without to mention, okay. And so the tasso at the buy. But your first thing, reason into I buy, and it said, you started Boboy and one no say Bebaha as far back as May, June. Because at that time, Nana 24 is celebrating the 25th anniversary. Inti ba the first thing I ever said, congratulating Nana 24 on 25 years of stewardship, not only to Asantehene, but to all of Ghana. To do that, some citation with your permission, no, may be a citation also, no makai, na me the amount for the amount na better. Citation is celebrating 25 years of exceptional leadership. The Old Achimotan Association, OAA, extends our heartfelt congratulations to you, Your Royal Majesty Otumfuo Seitu II, on the occasion of your 25th anniversary as Asantehene.
Over the past 25 years, your steadfast commitment to the welfare and progress of the community has been truly exemplary. Your visionary approach has transformed countless lives and communities, leaving an indelible mark that will echo through the corridors of time. Your belief in the transformative power of education has been a driving force, as you have tirelessly championed the establishment of schools, scholarships, and skill-building initiatives. Through your efforts, the youth of countless communities have been empowered to reach new heights, forging a brighter future for all. Your ability to forge unity across tribal and religious lines have been a testament to your diplomatic prowess and your deep understanding of the importance of togetherness. By bridging divides and fostering a spirit of cooperation, you have strengthened the very fabric of our country, paving the way for lasting progress and prosperity. Your philanthropic endeavors have touched the lives of countless individuals, providing a lifeline to those in need and ensuring that the less fortunate among us are not forgotten, and your generosity of spirit and unwavering commitment to serving the people have earned you the admiration and respect of all from near and far. As you celebrate this momentous milestone, we celebrate you, your legacy of leadership, your dedication to education, your vision of unity, and your spirit of giving. Though you may not be an Accra is an old Achimotan, we celebrate you for embodying the Achimotan ethos by exemplifying the true meaning of being living waters in a thirsty land. Congratulations on your 25th anniversary, and may your reign continue to be blessed with wisdom, prosperity, and the unwavering support of Asantehene and the entire Ghanaian nation, and is signed for the Old Achimotan Association. Mira, Mesue Bru. Adaroma, Onana Nui, Efri, Achimota, Adisiabia, Nana Marco School, Hoye, Numakom, Abom Atiku. Edika, almost a woman headmaster with you when him Sanko Hebi, and so BBS in Quaka, when Timiama, and then a Sine Muaba. When him penny for the da, Nuna, Akabumwa, Umu Abbey. Adaroma, Bromoso Mupes. Adaroma muso mo pese omo beba ha ache efri bosumi num ne bosumi nsianum sabre na adaroma wudi mfie aduonu num no eno mo pe kwan se nkom beba omu nyaaye enne ena nyame ama kwan so mo ba no mo no abedi ade na di kan o ma da wase no ma bo abaso na o ma bo abaso juma die juma sunu a wadi Asantehene ama aka Ghana man ama wiase nyina ate wonka eno nti o mo se o ma hunu na oma basa omu beda wase no abo abaso sonko eno makruchire nsamo a ya abaso bo oni so ade hunu efa school ho ekwan onam so dia asomdwe abaga na ha sabe amantamo ahodo nyina nkabomu a sabe oni animu panti ade asomdwe abaga na omakruchire nsam bebre de agu ade so se omu de bo abaso na da bia obehunu bia wahun sa ampa onananom ye wo ye bia omani di akire Ujuma wudi ade boaga na mani Asantehene nyina omani di akire omude wase omse koso na kurakura Asantehene ene Ghana nsumusa omuba ya omso omafini da omubedie
Omuna makonya so eyi wasutire. Na entoma umatwa umudibedi umafidida no bi enomode abrɛwo ɛho kye wadaroma ensa hodo ene wadaroma boamu ade akrachifo boamu ade wachiame boamu ade wohenkwa boamu ade wadaroma achimota school enkabo mu koi omumpanimfo ebaya na de omu ene odibedi ade ne nebru otumfo de mase Yẹn yàrá ló before participate for there. Yẹ́n yà wọ́n ti sẹ́ àṣùmọ̀tà fún ọkọ̀ yìí bíi à. Wọ́n lè ti tẹ́ kìkìkì náà máa kọ́ yìí. Yẹ́n yà àjọ. Sẹ́mi ká yẹn the second reason I buy yẹn sẹ́. 1927 ẹ̀na àṣùmọ̀tà school yẹ fọ́ mi. Nti ọmọ di ẹ̀ bẹ̀rẹ̀ 50 years. But since àṣùmọ̀tà báyìí, bí àṣùmọ̀tà bẹ́ẹ̀ bí a náà mọ̀ sí pé kò sí yìí. In 2027, 2.5 years, online school, Achimoto school, 100 years. It's a buyer, your person, your man and notice. So you started planning towards the 100th anniversary. There will be various programs. In the end, you say, Achimoto here. No, they pray. Inti epese ye man and notice say in 2027 no even as we plan no ye need the bebo ye be seeking advice. Now you're planning, it's a year-long celebration from January 2027 all the way to December 2027. So year 2027 also, interestingly, Ghana, BD 70. So between Ghana and Achimota, there'll be lots of events. Unim so say Achimota School, one of our nicknames, Prince of Wales College. Nature say the current English King Charles. At the time he was Prince Charles. Achimota School D50 no or buy no near be celebrate here. Yenim say King Charles and then the bar Prince William. So yeah papa now for. Another reason is say ye buy ye be share ye papa. No so ye same na ya tonsa frɛ the king and Prince Charles. No ma be kana na two for him. Na be support Achimota School. Achimota enye Achimota School at 100 into Yebaya Bacho. That's the second reason why we're here. Say, Yami Adumwa, I can't feel me and son, na school you buy and then fear or her. The Omana Makoya is so much Hunku, Oma Frasia, a young share Kakra, Omasa Brano, Umbeba, Naho, and Shishabi Omoya, no Mamu, Mabejo Quantre Fru. Now, almost so modest, ready, pass or a church and say, a bread school needing fear you no. While dear in our Prince Charles, I know a Prince of Wales, or ba a beshe woman munyam. To woman of Sakonia is so, woman himself, who can be a bay juma. Why the old baby are this a bit King Charles. Now, a many real draw, and I'm also a woman on non swati. Now I become one of Munama Babeshe, Sabi school, no, any munyam. And no near this ready our Dharma, whom they a church group. One last thing. Yentamba introduce Ana. Final thing. Bacho, make I say Accra Kofi Finn, a chairperson of Achimota School Endowment Trust Fund. A fund that yatwa, a person ye de bois, you school. Me can wo dreamer, maybe an fancy film ponati. No mako yebi. Inti, any diem, any dear, ye bepe quine. Na ye ne na atutu one. And then the final reason to buy. Darman, come and chat to the also done our endowment fund. I don't know. And once a monk can have Chumbepe Quine be whom now a damn master moment they are to him. No, I just want Quantre. Looking for the massy. That's Madame Nana, me as a papa.
Everybody, Achimota, so dear. I be a Magana, my pa. See, Achimota, Sui. I see a part of Magana, money, papa. Then she shared the animal, if it didn't feel her no. You're saying I'm a woman and to a baby, she woman when you come. She said, Pa, I didn't feel I didn't know. Those says in a minute, somewhere about in Tower 2. She said, yeah, more beer access at the rotation. Rotation, you could be. As the others said, therefore, broaching hands to the answer, so maybe who man Margaret said, yeah, for their father said, everyone will say to the other, when would you want every never say. See, the one said, go, what am I saying? Do your name to be. She said, we are no man that Enter the interface. Otumfuo Achame, Bijina Hama Ghana High Service. You may be dear, and I'm saying here, Panty, Penning Pa or Ghana High Service, so Dr. Kumabuaji, a kind of who are Human Resource Director, or Asantehene, or also kind of who Director of Finance, Ashanti Region, or kind of Internal Auditor. And I'm contacting so kind of who, Fisher and Sian or Kwahum Jim, and now you were Director of Public Health. Na eba ewiya yamane ene se yebeka apomde ho asem na se yeka apomde ho asem dia na yenwura odimu akotre pai se nye se wi a na yekomfa no chi ana se kononwo
anaasɛ fɔmena ɛnyɛ sɛbi ne fie nko na ɔtena na mu otu anamɔ mu bɛhwɛ deɛ yɛyɛ nyinaa na ne sɛm na ebre kakra bi bɛbɔ sumi atwa mu no na Dr. Penimpa ɔhwɛ Asantehene so no ɔkɔ fie kɔgye na home enti na akɔba sɛ yɛde afoforo bɛhyɛ nanan enti Director General ama obi a oba bɛsi ne ɔkɔɔyɛ no nanan mu wame abrante pa sɛnea Director awese guma no sɛ benka na abrante ɛna ɔde abrɛm bɛkyɛ ɔbɛba w'anim Brother Dr. Fred Adomako Boatin na sefri da ho mampɔn sɛkyerɛ ni ɛna nyinahi mpɔno atwoma mpɔno a ɛdi na kyerɛ sɛ mfie ɛna wabɛyi Dr. Adomako Boatin ɛwɔ ha ya ɔkɔ school wɔ Kwame Nkrumah so apɔn mu owie no yɛ adwuma kakra ɔtachim ɛsa de ne bae ɔbɛtena me nanse wɔ suntrɛ so sua adeɛ a ɛhɔ na me ne yɛ adwuma ofiri hɔ ɛna ɔkɔ regional office na ɔkɔ yɛ director of clinical care ɛbɔ n'aba so ɛma Bono East Tachiman ɛbrɛ a yɛyɛ hɔ region no regional director ɔyɛ ka sɛ ɔnkɔnkɔhwɛ so na ɔwɔ hɔ abɛɛ sɛ mfie mmienu ne fɛni ɛna ɛkwan ada Asantehene mu ha yɛde n'aba nti yɛbaeɛ a na yɛama ne sɛ yɛntumi nyɛ biribiaa wagye safo akɔtena ase deɛ na mmom ɔnkɔɔ baabiaa ɔnkɔyɛ hwee ɔsɛ yɛde ne brɛ yɛnwura na ɔbɛgye ne nhyira na yɛka kyerɛ no sɛ yɛnwura adwuma a ɔyɛ ɛwɔ apɔmuden ho nsɛm no yɛde obi foforɔ aba a sɛ biribiaa yɛwura de nkrama no a ɔde bɛkɔ akɔma adɔktafoɔ ne nɛɛsefoɔ a ɛyɛ adwuma no na yɛbaeɛ a na yɛananse sie no no afei yɛkuta yɛn nsɛm bɔ mu adeɛ yi yɛnwura deɛ wɔ mu ɔtomfo akyɛame deɛ wɔ mu nananom deɛ wɔ mu krakyefoɔ ɛne ɔno a aboa yɛnwura me yɛdi dwuma nyinaa adeɛ wɔ mu afei nso yɛkuta yɛn nsɛm hyinaapa daka baako ɛne broni nsa pɛntu na yɛbaeɛ a yɛanante seɛ no no Nana Edamasipi says about 12 Awukudae. Say Nema Bebre, the sea. Send your car last time, you know. They say the bear hospitals, bear num dear. I am ready, swimming put the Marshal Mukwan say almost 30 in your Hojuma. And now I can obusumi Munano, it be me sure sending an specialist mercy. Twedie Robonso Sabronum and twedie na swami maka naka so such a from planes so back ho ni na ready 40-bed hospital ebe adwuma ni aka no so ayenwie na eguso me pamum so be ba so abehye wo abama information be bia afakodru nti tese na abranti so de aba no so yeah, I don't call Bono East, the Jumo and Timini, so a shaman crying, says a middle baha, which did say a bit pija, health and so into your best dresser will be a Bono buying Mumbuan and Nabe Jumo and Kosakama, the went nearby, and I recipe. The soul was a day. What a Japon, they can't teach a moon foul, Sabe. Apomodin, you know, Dano, Sabi Adoma, the one and all hand, which may be a corner way, and say, do be see a name, Adama Brew. Say, death of heads, no answer, one track cry, or no other son and Edna Baba show and son, and it may be away, be not much was soon. To know could they, and all the penny for a common in a Sabomudin, a chair, say Adama Brew, one and a death of heads, I said, well, you know. Say the Jumedi, Wadome Brew, Ayana, Okoni school, we as a show Sabe, the Yakuno National Transit, try is Yanema answer. I said, say you go for our Cotua Swansana, and the breeze. Now, breeze is so Sabe, Honor Phoebe no Fenny, and then the Jumedi are so an inti. Let of head so, you know, no say Sabe Wadome Brew, the head of Jumedia, or Yano Bro Honor, Honina Sabe, was that in the beer. She no cross it. Say, "On va no baby. I'll be in a bar."
na sɛdeɛ wosi pɛ apɔmuden de ma fa woso mu sɛ bɛyɛ a de sɛ bɛyɛ nkɔso bɛba no nti da biara wɔka sɛ wadɔm eburu adesua ɛne apɔmuden ɛna kyekyere ɔman yi nti adeɛ a da biara no nso ne de akyire sɛ bɛyɛ a deɛ wɔn na wode nhyɛma na ɔda no no wɔhwɛ sɛ biribiara bɛkɔ ano pɛpɛɛpɛ ɔse hospital no maako bɛyɛ sɛ enum ayɛrɛdi a sɛ suamekora deɛ ɔma nkwa sɛ ɔmonyɛ adwuma sɛ saborɔnum ɛna adɔbɔ nso ɛne nkura keka ho nyinaa nso ɛnkyɛ wosumi wie ya akɔ na wie na ɛmo nso ɔmonyɛ fito mu dwumadie ase deɛ aka nso nyinaa nso no ɔbɔ mpaeɛ sɛ bɛkɔ na afei wie no ɔmo dwumadie nyinaa nso ɛtumi afiti ase na ɔse wadɔm ebu na nan ɔde ne bɛkyerɛ hɔ ama ne pono ko bɛyɛ safoa sɛ ɔnhwɛ hɔ na mmom mfiti dwumadie ase nso wɔde hɔ nhyira na wadɔm ebu ansa na ɔma no akɔ akɔfiti dwumadie ase ɛna nnɛ ɔmo de naba sɛ ɛde ne bɛbɛkyia wo sɛ ɔbayɛ a ɛyɛ sɛ bɛkyina pɛntu nsia wode abɔ mpaeɛ na dɔkta se wadɔm ebu na ɔsrɛ no sɛ na nan wafi no fifiri sen nanso sɛbe ne sɛ no mu ɔden nanso sɛbe wogye hɔ nhyira a ɔtɛ n'akyira wo no sɛ wobɛtumi ayɛ adwuma pa ɛde aboa Asanteman ɛma no akɔ akyiri nti ɔbayɛ a sɛbe nate sɛ no no ɛna ɔbɔ mu adeɛ ɔkyɛ me bɔ mu adeɛ na ɔhenkɔ bɔ mu adeɛ tu for that director once aso ni nua ketewa nsa de na abrɛ yɛn director ko kɔ so ɔtɔ paapa sɛ ne ɔso wo nua kuma ya ɔde ne bɛgya no no ɔso ɔtɔ so ɔde ne bɛkyerɛ wura ɔdo ba yɛ mo akwaba ɔba yɛ ɔtubɔ se ɔmo akwaba na ayarehwɛ nti na agyina ha nti asibiti deɛ akeka mu nyinaa wɔsɛ ɔbɛgyina soɔ na ahwɛ me yɛyɛ ma sɛ ayarehwɛ nti na wogyina ha sɛ yɛ bɛhyɛ ne nsa asibiti a dɛ dɔtɔ wo di deɛ akyɛ ka wo nnara wode bɛhyɛ ɔsa bɛhwɛ so ama Asanteman afɛri metwɛn ɔsɛ afɛri ɔtwɛn kumawu ma te sɛ keka no ho sɛ ka wo mo sɛ mawu ate sɛ keka no ho adeɛ yɛyie sɛwia ɔno ɔtu na akɔhwehwɛ hɔ ɛna ɔkata bi aka akyire nanso dɔkta no ɛno sɛ ɔsɛ yi ɔhwɛ ho kane ne yɛsɛ kanea kane ne yɛsɛ kwan asɛ kɔntractor no nso wato prom yɔ sɛ kane ne yɛsɛ kwan kane yɛsɛ kanea ne nyinaa de to wɔ anim no ɔhwɛ ayɛ bɛsɛ kɔntractor de hyɛ ne nsa no ɛsɛ ɔto prom bia no mo ahwɛ ama me kuma mbusa asɛ sikasɛm bi hyɛ mu hɔ dabra ɔsɛ ɔnu sɛ asɛ sikasɛm bi hyɛ mu hɔ mohwɛ ma no ebisa sase ɔde ma kakaka ɛyɛ padeɛ nsi so sei a ɔma sikasɛm na bɛgye ɛntɛ na ne ase ɛma no na bɛ sɛ yɛ bayɛ fam biara no ɔde fam deɛ bi na de kyerɛ ya bɛkwa mi obia ho na anim dada no mfidie no bi ne yɛtutu baa hɔ ɔsɛ bɛkwa obia ho kɔ bia ho no ɔwie deɛ ɛsufidie a ɛsɛ bɛgu mu no lɔkasɛ dada no fidie no ɛgya bɛmu no nso ɛmo deɛ a na ɛmo no ne sɛ ba deɛ a no mahwɛ ne nyinaa ama me ɔsɛ ne nyinaa na wɔhwɛ ne nyinaa ama no sɛ bɛyɛ ade Asanteman kɔ so hɔ sɛ bɛdɔm a ɛfa Asanteman house no ɛdɔɔso na kɔmfoa no ɔkye no mu ne ɛdeɛ asɛ health service bi nso wɔ sei yɛ a na ama ho nsɛm no nso wohunu ne yie ɔsɛ kɔmfoa no ɔkye nsɛm no nso akɔyɛ biribi a ɛwɔ hɔ wonim ho a yɛwura a ɔde boa kɔmfoa no ɔkye sɛbe hospital no sɛbe yɛ a bɛtumi agya ne nan so hɔ ho nsɛm no nso mmɔden kɔ ho yie papapapapa adɛ yɛ a na yɛsi bi wɔ health service bi nso wɔ ha na ayɛ nwonwran ɔsɛ sɛ yɛsi bi wɔ health service ebi nso wɔ ha ɛho nsuo nyɛ ɔba yi bɛtena ase na ne hyɛ no wɔdeɛ wɔkɔn panyin no a na gyina hɔ na mɛ director ɔsɛ wɔdeɛ wɔn a ɔgyina ha yi tí wɔn ka nyinaa wɔn ɔka ma wɔ emu bi a wɔn mu nsɛ sɛ bɛyɛ wura na ne gye ɛne tie yi nyinaa akyi sɛ bɛyɛ a ɛde mfuntu wɔ ba nana mu nyinaa mu nyinaa no ɔkɔ ɔkɔlɔ kyerɛ ɔka sɛ ɛnyɛ asakɔ mu anko efiri hyɛ mu hɔ nyinaa ebi twɛ mu kɔsi kofo dwa mu nyinaa dɔm nipa ha yade a emu nyinaa di ma baaba. ɛdɛ na ase sɛ wɔyi wɔn ahwɛ mu ayi nipa ogyina obetumi ayɛ adwuma n'aba. ɔsɛ wɔn wɔ ase sɛ wɔahwɛ ɔyi nipa a wogye ne die tí wọ́n ti máa yẹ nínú abẹ́kyẹ́ nìyẹn. yà mú àmúká wọn nso yẹ dẹ́mu ase sẹ́ mo hwẹ́ máa ayaresa ne nneɛma nyinaa kɔ so kama. tí mo àmúká wọn nyinaa yewura wọ́n dẹ́ ma sẹ́ ní òsì àwọn nínú sẹ́ wọ́n hwẹ́ ọmọ yà sẹ́ nípa no bìbí ẹ̀ kọ́ so máa nà ọ̀dọ́ pàápàá. so si yɛ de ase pàápàá kuma deɛ waba baako wɔfɛre wɔn mɛ bi onti sɛ yɛ sɛ de yà. lẹ́tà kuma kuma sẹ́ ẹ ọba yìí sutu ẹ̀ sọ kuma ọba yìí
Managing Director, man and man. Nana Quantaka say it. Nana Quantaka say it. No do on manu or do mobile. Monamo Kamoka Cran, 2 for transaction. Otumfo achame ubetiama otumfo ati eye man and man company limited Penin company limited chief executive officer ene dama oye kwadakasi abafo hini osi na ye Awukudae ontimi entna ho oba besom na wasre yura nsem inshira obaya okra utumfo bo mu ade utumfo bo mu ade atumfo achemi bo mu ade utumfo hinkwa bo mu ade police bo mu ade ene ehinkwa bo mu ade o se kuda snap pentu nsia ene ensa emfantifo be se assault hampa baako bibia biwom wode ba na wode abesom o se kuda ne koporto a wo ye ne bi e maako wo ha koporto a wonu aduane a emu nhye emma sente kura ba enkwa animu eno maako wo ha one ne nua ena yede ba abesum eno achi no se konfa nochi yewura se obi ameboa enti one ne nua ne company no so yentimi ntra ho abra konfa nochi yes mananya ntoma pefra enti omukuta 50,000 Ghana cedis aya kwantakase aboafo hene 50,000 Ghana cedis wode ba abeso konfo anoche dwumadi nu de etoso mienu de etoso mienu otumfo di mfie adonunum no na otie na chi na oni ha wa ba betoso na enso okuta 50,000 Ghana cedis wode bayura na nkwantakase aboafo hene obaya de nantesie eno no Don't say you say Onyanka say Ranyanka Sade. Then so say none why there pa. Yeah, the Siba Jubi is Canua. I do Rahon Diabano. Yan Fanka for not to the end. Then a billion Wako. I got to go to the Major Confanoche. Just a coport. I could put away. From the right answer. I don't know. Almo bro dey ka o dey be aduonu mu di ka ba ha be do be dey kwesi dey wona na ya almo bro no o ma obu se bia o ye adwuma e ya asafo na sa azeso almo bro usa no dey say
Sinipa be ahasa and okuta wa momo yesa adwuma no. Odoma. Major Jubilee Planning Committee and any Conference Committee, other man and man company, say Omaba, Eddie Adisi, Cassie, about Boy Media, Eura, ABSO Conference. For that. Jom, I must say, now what I say, na boa for him. Sebo adome bru. Hwɛ ne dwuma pa wodi no pija no ye na boa for him. Na sebe na boa for him obon homodin wodwuma mu ye papa. Na sɛ de hwɛ ne ma wo ye ma santeman ne Ghana man a esumboma no. Ozimura de manum kan na fa me ko chemura. Na sebe me ne Awukudae. To ba no be de Awukudae. Sɛ wadome bru oguta report awoye makoma ko ha. Sɛ me sɛ sa report no wadome bru. Sɛ ori jaga krabi so mu a hiti crane wo mu no na sɛ bi ehwo no da gina mu eti eboa ma sɛ bi bidie no on su bi kesi bia e man so e ma ba bia mo ɛna waye e bia ode sɛ bi factory akakraka nipa ba ha sa na ye mu adwuma o sɛ okutu makoma ko ha ensa hodo ana bo mo ade de ode ba ba che ho no ɛna ebra wodi wo mfie adwunu no mu so na o tene na achi o so ba ya o hwɛ ne ma waye sɛ bi o hol ke se wasi kwa na sumbuma no o so okuta 500 million kaniska no ana he konfono so o okuta 500 million sɛ bi no so de boa na o de ba ni ada wo ho ase o se konfono de no so hia no sɛ bi bit ma wie ne ntem na e be boa ma yare sana koso enti o sika de bre no 500 million no yɛn fa nka he konfono de no ho na nya 1 billion na sɛ bi empa pija se de ura ka yɛ no ene na wadu mebru na mo so de o chame de na ahenkwa mo de nyina o de nyina ba se de o se no otuvu achame eye opoku frimpon o tafrija wo ye asantefo manewo New Jersey wona de o manu o mo hene ono se o te se yewura se konfa no che ye meboa no one ni namfofo ni nuanom asantefo ho no ya ke ho abom won so nya $7,000 to Africa say yam famra yam famra boa konfa no chi dwumadie no ene Awukudae ono ya manimra ni mu na ehu no arbe bu se de na kwata se no o se eya oda nan New Jersey arbe bu na oda asantefo ku ho na no se be o mo so o ma bobo mo temu kakra $7,000 wadom ebru he konfa no chi o mo se be so asen no mugu so ya mo bom ho fu baba be ka ho wadom ebru odoma si ira se ba no chi aw ene Awukudae otufo bo mu ade utuvu achemi bo mu ade ene utuvu akrachfo bo mu ade nasa mahene
so Asantehene. Now also Asantehene, a woman is also a so papa. This is not why you know, this is a man the man will deliver him. Now, when you are walking around, also as a who's the mouth, who's for the good, they will stay and so also. Asantehene Senior High School. Otu fachi amen. Motie mana tu yewura. Se ohuni na nanom yo hanom a. Eyesuku a wono atedem a wo mo asabe yetimi nges kan ko boarding school. Mo fe na Asantehene secondary school. Nyame adaroma yedi mfie de oso. Iti kan etribo mu no. Saa busume ahini me womu e de to so adi onusia. Ye hyefa. E de mfie de oso no. Na wo se bebo na mande so ono anu school. Na wo mfa na ni mo nya meta akire suku no atete ni papa ye ono ani benkom hene tafo hene ho no ko ye to so mienu enam se otufo so di anniversary nti no all students in ya event center ye pese ye to no otufo osie to the second Jubilee event center ti otufo achiam ye ba ya ni anate se no na ye ba ya hampai and so no se otufo mfa na ho Mira chairman wadama kakram de beka honi wadama mine na yoko hene ene ye board of governors one wadama you renti ye boano Asantehene Senior High School na ene sebe omoba ya mo say sebe yewura adaroma the 70 years anniversary sebe ombedi no yewura nshira all the amomo fit ene ebredua omuntimi nsan yewura ho enkodi sa nti omo ba ya edikan te said ye nana kan sebe ombe yi na sutre na sebe wade nshira abete akira momo omba ya omo krom nsem snap pentunsia Henderson pentu bifita pentu wadarma yewrabu omode enso etechire wadarma omba ya omonante said Mira Daruma meso ebru. Daruma wa suku Asantehene edin na daso prekope. Onana no mu se omo ntimi nya bibia sabe omo mebo amane. Onti no mu ho. School ni ba ye umpa abopa nti anya mfie aduoson osumi wo mu de to so aduonu nsia eno mbehye ho fa. Daruma ne omo no obedi ade ne abo amane sabe ya obehira wo mu na atimi atete nkwala mo mabe mpanimpa yi. When say we shall the Muye be a kama. Nana Mubaya and San Hudui and a Boma dear, the ne Umano de Bedia de Nebru. 2 for the Massy. Father, France, we go to the school. No, now, baby, I want a friend and today. Also, the deep part that's a call and it's here. I want to know you draw Nipa by a city and Sanya. Since I didn't want to be not even free about to move on. Is it so? Say, I did the school, no day school, yet, since an anonymous woman to be in cobbled and no monoco. Or say school, no Saturday day school. And I want to say, you're going to go on, you know, no alcohol. Every school, I
man ever say I'm coming to. Na sabe ye yisi ne was through horribly and na se bi na. O se sabe no. Na odrio to aso. This the heat so. Na wo. School ni na sabe the heat so to aso. Na Asantehene wo mo ne poku are bobolo a. O se Asantehene kan no mo ni poku are e bobolo a. Me nua mi di na chire no obo 7 ma Asantehene. O se ni nua o di na chire na na basi. No ball ma Asantehene. No ball number 7 me. No ball number 7. Right out. Say right out for me. Ena onu abuachi ansa wono so wo poku are. O se se wono so onu abuachi ansa. Onu afo ono so poku are. On so boy 11 left out. Ono so boy 11 left out. Na school for no nim so mu ye anuafo. School for no mo say we go 7 no, we go 11 no mo ye anuafo. This Asantehene poku are sia wo mo bo no wo mu school park na wo ho no a. Jo. Bo no the ne na be ka first ba contact no de ko. O se na o mu nim so we anuafo ti no. Say we mo go school ma say na ba so ho mo mo bo ba so a. Say we bo na ba chance na ba si. The na di ka be ka bo no ba ho ta ba ko no ja bo de mo. I train no mu e chire say o mu ye anuafo. O se chire mu say so mu bi no ye anuafo. Na Asantehene na ye school papa titi ni papa. Asantehene dey school papa titi no be. Ni papi ko ho a wo ma fa mu ana ya ye mpanyimfo. O se ko be ko ho mu a ye fa mu ana ya mo ye titru. Ya mencha de nanan moti said de be ya betete Asantehene man nkola wo abonti ayi ni bibi. O se na mencha de nanan moti school no se be ya betete nkola se be be ye pa. If you do so no, emre do so scratch for be me ho ni emo ayi betim di abo. So ma se mo be no so se school na mo ye no if you do so ni na mo se na school le esi ho. Enti ye da mo be se no ka for mo na so ati. Edu ho mo be ti ko to enika. Do se me da mo se papa. O so ma se mo ku school man sa. Tese de ya je ho. Aro be ku ya je ho. Canadian ni anye ho. So ma de ho kama so. Ano ma de ho kama se. Canadian ye fam ni e ko ni. Aro be ku sa te. Ti kana no le ni ho no. Ho no no mu na mo ti bi mu. Da de mu de na se bi a ma. O mo wo ho no, o mo na ko school no awia. Ya ni division school ni e wo canteen. Na bi ba ho baji aduane di ho. Aro be ku ro ka no se. Asantehene ye mo de ho no. No mo ni canteen. Division school de no canteen. We have not sent to Bola by the real one. No, we did. All this school did anything. Was it school at Tomaco that there are muscle? When the students feel as yet and then every bit now. And yes, a bit. What was it? One will do. Almost a very good one to the last one. Etwa so kra na nanko so he oni Yoruba group na eba etwa to kra Otumfo achiame Misramu mama ye rante se Alhaji Muhammad Ali Alao a otoso num o amanone na wose Awukudae ode ne ho be ebe kire yewra na onene edi Awukudae osan ebesre ninsem inshra Yoruba for omo beto aba na opese odi womanim
Omo baya. Omo de. Pesi apakan. Doko. 20. Insio 20. Ene dwampa utuedua. Utumfo sebi miura ni boemu ade. Ena achiamefo nso eboemu ade. Omo baya omde ano ene ba ebre yewura no omne yewura edi Awukudae. Ura Misu Ebru, so the Nankoso Hennessy, so Adaroma, Unanai, Alaji, Muhammad Ali, Amanone, and or say, Unana Precopeno, now on the Macquarie soon ne or no be dear there, no other than who the actual, or Euro Benny, Enche, or Mubetwaba, or Bejuin Shirana, the old Hibian and Sa Etumiaka, Adaroma, or say, or no be dear there, no Shirano. Baya was so crying in some. Besen apakan insuo adaka aduonu doko adaka aduonu dwampa otu adua adaroma obuamu ade wachiame obuamu ade na ohenko obuamu ade onna na ibaya de ose nneburu otumfo de mase do as papa kona irenshao
Chedra Maguti, Chedra Maguti. Obi Asemenso, the media, Makoya Pungi. And you could have comfort more champion Fungi. Sorry.